So ɛyɛ eh, owura alankyamaten, yɛsan yeah, akɔ ne nkyɛn na ɛho eh, nsensan no, yɔrɔ di ato dwasɛ, Ghana hase no, yɛnyina yɛn ni sɛ New Plan, ɛyɛ eh, Kumasi New Plan Ghana Limited na ɛyɛ eh, adwumakuwa wɔbɔ wɔn ho wɔde nyiye paa ɛfa e, baasi akɛseakɛse a yɛtumi ɛde fa nipa ɛfiri baabi ɛkɔ baabi, wɔn abɔ wɔn ho wɔde nyiye paa ɛwɔ ɔman Ghana mu nfiɛ bebiri nie ɛna wɔn wɔhɔ a e, wɔn mu fwafwani wɔhwɛ ɛdwadie ho nsɛm so ɔde ato dwa sɛ wɔnee na ban ɛyɛ npp a ban no wɔn bɛ hwɛ ɛde sika ahyɛ mu ɛde bases bɛɛ ti sɛ hundred abaaba bɛ hyɛ mu sɛ deɛ bɛ yɛ neoplan wɔn bɛ tumi ahyɛ adwuma se ɛtumi abo na saa nsɛmuo yɛ nyinaa yɛ nyinaa sɛ ɔmo mpanyin nanaa dandan koko kufua do ɔbɔ nsra wɔ asantemantamu na ɛno ɛna ayɛ trade minister ɛbɔ nɛkyi eyɛ ɔno e, panin anadɔ dankɔ ekufu wa dɔkura ne ɔno kɔkɔ ɔhyia yɛ ye. yɛsɛsɛ a yi ano aba betɔ gbasɛ one district one factory wɔn ɛdiwɔn wɔn bɛhwɛ ne wɔn de sa neoplan station ana sɛ neoplan ghana limited foɔ adwuma yɛ ɔno a yi di wɔn ayɛ gaa na mu no wɔn ɛdi wɔn aba bɛhyɛm bi sɛdeɛ ɛbɛyɛ abetumi aboa ɛninti ɔno panin anadɔ dankɔ ekufu wa dɔ sɛ wɔn mu ɔmɔ w Nyɛròpɔpɔ bi a yɛsɛsɛ ɛsɛ ne ɛfata a yɛsɛsɛ wɔn etumi yɛ bia no wɔn atumi ayɛ na ɛtumi aboa ama wɔakɛse ɛwɔ hɔ no so no wɔn nsa atumi akɔ wɔn ano.